ene de ye da sonko ne se sabre ka me ne chami gasi nko ana na nani makubu isi ama ya ye babodo busonfo asante mo abo won kan gira so na ko basuma ye mienu nko a na tu ye si bi nkyere mo ibinti watu ye mienu si ama si bi nkyere mo ye ni won anim asasi eye agwa mahira asasi yo so ye ne dia na nanom dia enti se bibi wo mu a eye a na nanom na efa na so na me se mo frɛ omo kan ho aya sentimenti yesra mo abeta mo frɛ chi yo omo dwedi omo pedi no sentimenti mo nyina ye nkoso yesre mo ma mo ahoɔden na mo mie wani de na yi a wo se omo de tu ye bia so afram ya wotete wo o hwe se obetumi aka mu kura kyerɛ wo yesu a o ma no yesu ayensa o ma no yensa kamanti ne sense o nyino mo chirika na ndo de ne bane de show mo bia na da ma ba an gwa san so be kan na ma nkoso mara na do me bia ni ata na afọ mo so ko so ye ma ba ne be ma se do mo tie no ade mo bo de bro mo nyino fa ne fita so mo nyino chirika ade wa na nse koye oba ni be me na mo so ni e oba ni be me de ma ho kwa na be ma ne to ko be ma se de be ya data ba jodi wa fa no ko so de na ye bia ma na ye mo a tu ko ma boko bre Beta wa the butu also what the lady aye yi wa bema abona tabe ngatamu achi tawa darumo yo nan so no na Canada yo aye be man dia ma ma kwa yo kin na ye be man yo se mo ba je ni kita so ye na ye bia man na ye sere ye be ya hawo ho de o ma ne ma nyini nyina en ko yo so bomo panfita so wa bema atama ya fane de pita so piafo na no de mo so na de usua boto ko SuroWIase TV one SuroWIase anachese unyini nche enti se bia wo history bi anasa story bi na pesa one ye che ne ehu dia fa ye number no e wo screen ase na freye afen so odi dafunu wo hu ne ma ehu ye mochiri woman anasa wo kopo so hayo mu ensem nyina no mesero se wo be fa ye number no bebi a wo bia ne be ba ne no ba betwetwe enkom SuroWIase TV de munum se dane dan nyina ye de amamre amane abakosom ne hintasom na ye de brom na enne no Nana Ama ne Nana Yaw e kan kolanke to akoma form a ye de mo ba social media no so na ahefo e hwe wo mo no enne nsu a ye Ataa ne Ataa no ye kwakoye amamre ne amane de ama no na ye hu se ye nsu no ajomatum
na eye ekura nso etumi hu se eye nsu edo mu kromu na etumi afa enkwara no nti sabre ya wo hwe de na tete ni guso a ye nan sikwan so aye ko eye agona akrofon so eho ene nsuo ne da na ye de ho nsem nyina e de abremu wie na chese ebusun ye de ni akyeremu ewo ho no se chese yedu agona akrofon so nana etumpenifo ne chiame mienu e de o maka e nana ben ene ye ho ne nana ama mo ho se ye nko nsuo nim ye nkonko ye amamre ne amane emfa emma nsuo ne se na wo hwe odwan ne akokɔ yi de na chese ata ne ata ne de kwa akoye amamre e de ama wo mu Yeah.
So they not if you are coming there anyway. Mama Cassinity. Mama Cassinity. So I'm the man. Yo. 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 Ataa wadaroma. Na ba wonchen na foye. Nse bia sabe ne ko se ba. Kokwa soso. Kokwa nso ya ne twiri baabi. Adurubere semi. Yehu se kokwa aso ne yi asoso. Wadaroma. Ye ba wonchen ne no obedin kumo sabre. Awo ye fro sei. Ani ajoje wa ba ne nana. Sabre ese ye ho ye ho ntuotu. Wadaroma ye nana no din ka ba ye. Ene na nkwala ni no oba ne be ma adwo usu a ene afum. Omo afa kwan a se ombeso nana no. Nenso de tiere se bi ti se ba ya na koye e how ma dipele nenso adwo mami adwo usu a ene ya ofum
omo de omo se saa de enye how man enti nam so ma ne maame de won akogya asuafo tonko ya sabre wo no omote na wo kire won kan a embefa so se de nananom din kan ye omo so ayebisa so no afa nkwa nananom adaroma asoida tani ata no afa nkwa agura ye nana agura he na saase so ne da e ba se wo mo antrase omo chere se saase ya ba omo firafidi ase de yenso wo mo nye wo magene se enam se agene wa guarantee omo na se agura he omo ado se agura he ma ba bodu busonfo ene dai wodi nsagu fem akasa kire nkolai ma sabre maami ane asuafam konfo omo so mu kura omo sem dwampa otu ebia sinapa kotoa buko mienu enam se oba ne bementi omu kura kokko baako kokko bema baako nananom omu dwumadi a ombedi omu sere omu ne wankasa omu dwumadi ne ntini nyen mo na mo ankasa tani ata wadaroma ntini e wa ha sabe muntina nkwalai kutumu anim adwo usu ane afum se omu be pese omu ne mbe nanti efiri mire a sabe mwatra won so a modo omu ye adwuma yi momo ohunu momo montiase momo nkabomu na mumie wani yo enne ye de we ne didie eduru ba bia na ye dia ma yo nanso ye ni musese motomo sa kwa bia so bofre wo mbedidi yo yese ma de nani woni bone a opeso de hwe nkwalai na mo katene ni na de woni a ese fata odi bo nkwalai ye no so mo bie nani ha ma otime abo nkwalai ene de ye da sonko nyese sabre ka mene chami jasi nko ana nani ma akubiri sama ye babodo busonfo asante mo abo won kan raso na ko basuma ye mienu nko a na tuye me si bi nkyere mo bibinti watu ye mienu si me si bibinti mo ni won ani asasi eye agwa mahira asasi yo aso ye ne dia nananom dia enti se bibi wo mu a eye a nananom na efa enso na me se mo frɛ omo kan ho aya santimenti yesra mo abeta mo frɛ chi yo omo dwedi omo pedi no santimenti mo nyina ye nkoso ye na ye bi amo fantu yi mi wo mani umie woni no ti haban kura sa wode na obi a eye yare a nananom mo atra kire ma ye ti ye nyi sankire ne mo hunu se omo dwedi a omo afa so eye dwedi a edin omo abaye mofra afi no bepa dwo mu nyeso ompani fie so no so ombe ye niam basabasa a betia de omo beye yesre mo mama ahoodene na mo mie wani de na yi a wo se omo de tu ye bia asu afram ya wotete won o hwe se obetumi akamuru kura kire won yesu a o man yensu ayensa o man yensa no mo so de omo fa no omo tini no anante senia ese fa nkwara nketwa nko meko school na so ne me nkwara nketwa nko meko school school na sabre mofra piao ade a so se obi a be pese ne baba ko school na so je sa na mo pe no na nya be duru wo mu omo so na fa wo mu no wonyi wo mo ma esre piao ye na ye bi man fantu piao aboni ni aka no ko e ko be pese afun ene ma me adwo usu a piao enne de ebe ye na be shondin mo mo hunu babodo so fotimi a chia wo mo se piao no be pese kam kwala obi frɛ won ni de nana no emergency no man konkomo so mo so pia ananka konfoso bi ye ko Usi, ubika. Kamanti. The next time you know my church, and the dinner benediction will be another room. I buy and was also by candidate. Now, my uncle Somra, I don't be tani ata na afọ so so ye ma ba ne be ma se do mo tie no my body at the Romanian benefit. wa yeah aye hu sa wa ampa ya ye be amufa asufa wadaroma suafra konko ya awotete so wo ma ya wosimoni wo se wo sere ani boni bi e behwe nkwalai ana ya wo bepese kwalai Solentia. de soletia wonde ana no emergency no mo so piao ni kasa e wahini acho ni twa
Bijasi. Ko. Ade. Ade. Bi oba no bi etimi no. Ade. Right. My papa gonna blame. Now, in the motor. Ade. Ade. I told Fabian. Nana. Ade. I said the same. Ade. Ade. And I'm saying for you, Obani Bennett. I'm assuming you're Obani Bennett. The my whole corner, them man at all. The Cobema said the bear, the better, but Jody, my fan of the call. So the navy be a woman navy. Moi, tout ce qu'on a, Boko, bre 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 Ade.
Boko nang kasewa ha. Bla bla bla. Kasewa. Kamu Ade. Ade. Mama yele to number. Na yenko twandi. Ya bata mu achi. Mama ye hunu kyenkyere ne. Ko fia. Ehu samo wo ho. Ah, no baby. Ade. Eje mama ye sika. Piau. Sasa ni ata. Sasa ni ata. Mwana wako mafunzo mfala. Nisi woyi. Wo ho. Wo ho. Na modin tele. Modin tele yasi na bebia. Ye free ankol mama ye sika. Ye ko ya na dam. Banani ni ehu samo ampa. Sa. Ina se aye ye. Ade. Mama pada, pada. Aye. Mama ye sika. Balaba ni yenko twandi yendi. Mon kan tera. Mama ye ye ni ba. Moja lo ayo. Mama ya ba. Nyene kuwe. Not well. Kumanu usu adenza. Oba ye kuri ba ya kawa. Ka sika. Mama ye sika nko. Mama ya ba. Yenko twandi yewa. Ye tamo chi de bebe. Tamo chi pa. Ene yale. Eso kabe ma. Se tamo chi ntina mbaye. Usota wadawru mo. Yo. Nan so nu na Canada han. Aye be man di ama. Ma kwa le. Yo. Kin na ye be man. Yo. Sia mo ba di ni kita so. Ye na ye bi aman na ye. Sere. Ye be ya hawo ho de. O man ma. Ni ni na nkum. Yo. So bomo Bre.
Panipita so, bema, Atama. Pita so, fearful. What flower? Nine. I'm scared to say it. What? What our room? I will show a day. That one. Junior Bear, my dear man. In town, which again, you be a mufanti. Your bonny team per se. Professor Nicola, the 99. I'm going to be with me. Until we free to play. Mo ye boka sani din kaka afu ni no kwase ni maame usua omsom ko jampa tuadua ni de brewo mo suo no atani ata omudwuma dia omudi nyina mo na mafa wo mo yempenifo ye twa mu ko no hu sɛ mo ene no ombet yesre ne yesre ni etumi so na so sɛ de mo wo ni na mo yi
Mama bibia na ye boko. Piao. Piao. Aya sai sai. Olha baú tudo. Mama foto que dá se sia. Aya sai sai. Peter Jani Jim. Yeah. Wah, kalau kita Suman.
kochiri Tani atamu adawru mo. Nunu anu aka mo ho ha. Say mantu kunkun su ahoro atwa mo ho hia ha. Srani amom biedi. Nyina matachi. Matachi na bibia anya kan sre. Tiago Papa. So tawo no nya ka. Adawru mo. Fa o tue dia. Ya fun ya do su a. De brewo. Ti ni da ana no so. Wo si edifi mu bia, ebi efi mu. Na fa koto sisu. Sre. Yena ye bia ma na ye no mo tan kola ye chi. Kola sabe ko so mo kusku no so person disku ba bombra. Yen so ana me se de na nan be ye no mo ta chiriti. Na no mo so mo no be nanti. Mo ta wo chi e bibia wi efi. Piao. Nika. Just I have for maybe be and fan and fitimo blamo and see any of this and some analysis video
nyina ye de ehwere mo e de fa Nana Yaw ene Nana Ama eho no na ensuo no eyemienu sisi de akwakoye Ataa ni Ataa de no ka ba kwa ye ko akwakoye sebe se ye mfa eno so enka memo no ye de nyina e be ba bedam e te se de ya ye we na aha ene ye dum beti Nana me kai mo se Nana Yaw ne Nana Ama asase no eho nsem na ahefo a eboa yesem se unya mfa o de mba ya na se o pepa so de beboa ya ye ko eye asase ne so akwa ye adwuma na nya sika ne mu 50% e de ko e ma sisi no ye fa grida se enkonkodi so wa e be ka wakoma no se ne be ya ye de asase wura sika nka ye be kwa akoma no na wa boa ye so number ya e da so no o de fa so ye nsabe kini aka ne de aboa na nanom adwuma aha ne de mu besi yakra mu About Oko. Ah, you ever. I pregnant Bruno, your father, man, to man swat. Young Coy, you. Bye.